prayer warriors or say mpaebo mu akonfo abusiafo na wotwe asan abeto yembio de asede modern ebema twedi ampo nyankopon sanse nadom na yeda so eti enkwamu yi menu yie se ne wabo ye ho ban yi sara na monso onemo adini yie kwata emu nyinara ye ne usua adusia watudin se ye nyini ewo ye ne nyankopon ayonkofa mu na ye ne waye adusia no mako enum na otwi mu no ye pese no hwe nsia no tifi asem no ose mpaebo mu akonfo men yi wo ho free sa adusia ye mu ye besisia yenda ho anase den na ye ho a ebe kire se nyame be je mpaibo no matter the condition woman and friend you one say ni bompa ye e de wiase ya wa kra wukunu ne te wa usuo se wo betime kun abesi asemba ko pese na oni nyankopon wo a big relationship onene kasa oni se Moses kwa nyankopon ho a oni se nyame wo ehumobro abusiafo agidifo mo amohwe ni mo amutie yen ye ma munyina akwaba na afi nso ye beda mo aseso nkokwan so se de birada mudi mafidie edito London Ghana Menda Kwanfo Sabbath School na afi trosemu empensem mu yeho adomti me wo aboafo wo ha omoba beboa na de ene adisuan ye de abremo na ansa na meba be yi omo de akyerem no ma yenkotie enwom emfri singing band for her embrasisia No
Tom singing band for us, and you ma omodi adi addition anymore a day amayen. And ye na mamin samfa as a day more than some farmer 3 ABN Ghana TV na fin so Hope TV Ghana. Sajma kui eye ankrankra TV adwuma ku a wafa onyankopon asem nko ase eno nko a na obebo hu edawro enti se wo hwe na wutie na se wo mo bi a wonso opese wonso oye bibi ema onyankopon asem etredia ene na fa wo namba ne egu yemfuni nani na frɛ obi beje wo so kakra bi a wonso betimi de abo om de amiamio mo mfidie mu na timi ama onyankopon asem na atre no wonso waye nam saa ye so ma wonso enhira kese aba so se mewie ni sadia ene na mehwe efie se abusuafo aba be ka mensa wa ha se meyi omo de akyere mo na fe wi a ya hwe yen adesua ne wo me de musomfo Bismarck mensa enne onyankopon adomunti me wo Samuel ababio eka me ho ha se penisa me ye mo akwa da se nenso yeto nsafro waba onyankopon enhiraw na me ko manimu nso a Elder Hansen asamwa so ene to Elder Hans ye mo akwa da se nenso yeto nsafro waba na fe me ko manimu anti-christian open apia so ene to anti-christi ye mo akwa yeja da se yeto nsafro waba na eto no ho ano ye John Mensa Thompson bini ye mo akwa me da se munyina mu di odo abodo mu se mfa adisia se emfamre yen achiefo ene ye wie ni sadia ene na mema openi John wabompae na fe ya hye adisia na se acha uma ye mompae nyame a wo boss ro bo asase nyame a ye churchfo peni wo mba eda wase enenso akwanya soronko a wo de ama yen se ye mesua ho asem na fe so ye nche ma afoforo enya eso mfaso ya de ho ehye wonsa abrabe bebie wo twerɛsɛm yi nimde nyansa hoden na yesre frɛ wo nche ma wonkronkron ne meka ye ho se ne be ne be fi anu abebia enye ne frɛ wasaf Yehowa ye de tiefo nyina so ehye wonsa yesre ne se ko ka obi akoma na nsɛm be fi enu mu aba no ema ne nye ye nsɛm ema omo nte ye ne momo nte wasaf Yehowa wo kasa akyerɛ wo mu se ne be nyine benya wasɛm yi so mfaso na boye ewe ya na montuo yi mu yeda wase se wetie we Jesus Christ din munti amen amen good mesama mo akwaba bio na fe ya hwe yen addition ye addition to so ensia so hwe TV asa no se mpaabo mu akonfo last week no na ye hwe addition no kwasem se na kama pa ye sene wusisua Bible no in fact ye de so addition pa ye ma addition kire yo kwan a ye be fa so na fe yesua Bible ne tutu pa na se ye benya mre se ne wi asempenten kwasi akwa ye no se ne ye sia ye busy no so ye hyehyɛ ye nhyehyɛ kura mpa ye mfa Bible sua ya ye mfa nka ho ntino addition no ma ye hu hia se ye be ye nhyehyɛ na ya pebre ankasa na fe ye de asua trust no sanse sisi no bonsa no weapon no a o use no say on pese a Christopher ebesua trust am ko this week no ye toaso this week no o say prayer warriors mpaibo mu akofo this week dey no so akwakoye mpaibo adisia hia se ye bebo empire bebre sanse se ne adisia no eche no se o adamfo krampo na woni ne ntani nkoma adamfo ye no etagu sara na woni oyire oni okunu aware forto na nkomodie entanyu aware enu a aware ntae den etagu saa na okache se yenso ye ne ye nyankopon ayonkofa no se nkomodie enimu a saa ayonkofa na etimi to ape enti na ehu abehia se ebesuan okwan ye befa so na afie ne nyankopon ayeden adi nkita ho ye hwe trosemu akukudamfo bi omo di nyankopon di nkita ho wo mpaebo kwan so ne ekowie omo na afie yenso yetimi asua niema papa bi afiri nkita hudi a omo de onyankopon di wo mpaebo kwan so eno na saa na otwi mu ye pese ye hwe yenka abosam no ye fafiri Psalm 116 verse 1 and 2 Psalm 116 verse 1 and 2 yenhwe asem a ewo ho no mo afono ma yenti onyame asem Psalm 116 verse 1 and 2 mido awurade se otie me ne me nkotosre na wabre na so ase ama me intimity asi
mebo ni din. Amen. Amen. Great. Ye kwe nim no sa ansem se ne ebebam na afei yakasa ho. First of all, ye ka mpaabo pa dia na obi ebedi kan bo ne din e wo twosemu ye Daniel. Or say faithful Daniel onokwafo Daniel. Yenhwe adekronti adisuan se Daniel ye nokwafo no e wo mpaabo kwan so no. Ye bedi kan akan bibi e wo Daniel chapter 2 verse 20 to 23. Na fi wi nso ya hwe Daniel 6:10 and 11 no. Yenhwe adisuan e wo ho e my first Daniel 2:20 to 23. Adafumama yintie onyame asem. Daniel kan say nsidanka onyankopon din dada se nyansa ni tumi ono na ewo no ono na osachira bre ni nna otu ahene na osi ahene oma anyansafo nyansa na oma won a woni nhunu nimdie oyi die emudo ne die ahinta adi onimdie ewo esum na han ni no na etie 23 na etwato no wo ajanom nyankopon na meda wasi meyi wo aye se wama mi nyansa ni tumi na afei wayi die yesre wo akyere mi se wama yehunu ohene daye no. Amen. Amen. Share Daniel 6:10 and 11 also. Daniel 6:10 and 11. I say na Daniel say wakruchiri atro no oko ni fie nso na na bansro dan mu mpoma a ekire Jerusalem abuebue na okoto ne nankrom anim dakro mprensa na obo mpaye daase ne nyankopon anim sede na oyo no kane no a. Verse 11 no ena merima yi betwa Daniel na wohunu no se obisa ade koto sre nyankopon anim. Amen. Amen. Opening Thompson yen show sans yist to semia ya kan fa Daniel we die na eka eche e fa Daniel na afem paibo. Yo Bismarck me das echia hwefo ne etiefo nyina na yehwe kyerese mu a because one of my favorite characters Jesus free wa Jesus so bad kyerese twere ho asem wo kyerese mu a Daniel because me pe the story no ne bebia da me fa ne free ye ne edi ye nsem anyame enam no so ede baaye na enyina yenim Daniel yate Daniel ho asem in the third reign of King Joachim ye Judah hene and King Nebuchadnezzar koto share no so said there's a history eba na koto share no so no okofa Judah for no ebi ekwo Babylon na oma specific instructions say ope mebun a womu nim nyansa womu efibia ni womu hote emma criteria those who are quick to learn or to understand meaning say the creme de la creme of womu Judah for youth you know ena ye fa womu do womu ko so do womu ko Babylon ni akwatete womu ohene na de ne kasa ebetete womu no ebetina ohene ne palace ahwe ohene nyoma so atotuna sankrofo na Daniel oka ho Azaria eka ho Hanania ena Michelle sesa wo mudin ye Shadrach Meshach and Abednego Daniel crowds ye manedin foforo Belshazzar na womo ewo ho na omusua ade enu mu na no ekoba se ohene so kesa ade a mwabade a mede meduane ene mensa betetemu na enumu ena Daniel eka kire nipa ohwe wo muso ne se yen de se nnuane we no enya ade omo de tete yen enti o share Daniel chapter 1 verse 18 I said Daniel he purposed in his heart to say omfa ohene no eduane ene nensa engu ni hufi Daniel etwa so ene womo kan onjitu mu de enti wamfa se eduane na ama womo prescribe eduane a womo pe yede ma womo no afi emre no so ya ye test womo no yehu se sankrofo we de womo ye soronko
onyankopɔn de nimdeɛ ahyɛ saa nkurɔfoɔ ni mu ɛno nti ɛka sɛ they had knowledge and skills saa nkurɔfoɔ and four na wɔn gyina sɛ wɔn deɛ wɔn mfa ɔhene aduane ɛnka wɔn ano no na Daniel de onya ntiaseɛ ɛwɔ daeɛ mu anaso nya daeɛ mu ntiaseɛ nti sɛ daeɛ bi aba a ayɛ sɛ ɔno me sɛ Daniel chapter 2 ɛka daeɛ ni bi nti ɔno deɛ saa adom akyerɛ no nyame ɛde maa no yɛhwɛ Daniel chapter 1 verse 20 I say he was wise no nim nyansa afei so yɛhwɛ Daniel chapter 4 verse 9 he had an excellent spirit na nyame de honhom a ɛyɛ soronko bi a yɛden ahyɛ Daniel mu Daniel chapter 9 verse 23 ka say he was greatly beloved by heaven nti abra ɔhyɛ asɛ sɛ ɔbɔ mpa no nyame ɛde ano yie ɛsoma abɔfoɔ ne sɛ ɔmfa nkɔma Daniel we na ma mepɛ Daniel asɛm that's right esan say ni dwumedi odi nyame hyɛ da de nneɔma bi edua Daniel mu to the extent say or serve ahemfo bebree at a point no he is next to the king that's right esan nimdeɛ ene nyansa onyankopɔn ɛde ama Daniel ne twa to kwa Daniel 6:40 say he was faithful and only additionally if you say faithful Daniel yes he was faithful apart from nature no ho ehia ni nyina no odi nokre ema nyankopɔn yɛnhwɛ akenkan sem na ye kan ye no ɛwɔ Daniel chapter 2 verse 20 to 23 no Daniel chapter 2 20 to 23 yes I say Daniel ka say inhyira nka nyankopɔn din dada sɛ nyansa ni tumi ɔno na ɛwɔ no ɔno na ɔsakyera brɛ ne nna otu ahene ni na osi ahene ɔma anyansafo nyansa na ɔma wɔn a woni nhunumu nimdeɛ oyi deɛ emu dɔ ne deɛ ahinta di onim deɛ ɛwɔ esum mu na han ni no na ɛteɛ wo magyanom nyankopɔn na medawo asi na miyi waye sɛ wama minyansa ni tumi na afei wayi deɛ yɛsrɛ wɔ akyerɛ me sɛ wama yahunu ɔhene daeɛ no amen amen yes eba ne sɛ na Daniel ɛbɔ saa empaye ɛkɔba ne sɛ Nebukadnezar so daeɛ na daeɛ no ɔso yɛ no ɔhene adeɛ kyia ɔhene sɛ mire fi daeɛ a meso yɛ menkae daeɛ no kra na daeɛ na tete na ma ɔpɛ daeɛ na ɔso yɛ na fe ɔpɛ nkyiraseɛ so ɔkɔfrɛ na kɔmfoɔ ne wɔn mu nyinaa bɛyɛɛyɛ ɔsɛ saa deɛ munku wɔn mu nyinaa because sɛbe matete mu sɛ nka bibi sei na ɛsɛ moboa me muntumi mboa me usu nim fasoɔ enti yɛ nku wɔn mu ɛna Daniel ko hu panin no because ɔte asɛm no yes ɛna ɔsɛ saa deɛ a ma yɛ mmerɛ kakra na yɛn nso yɛnkosumfrɛ kyerɛ yɛn Nyankopɔn Daniel ne ne namfofoɔ mmiɛnsa no a ɔka ho 4 ɛkɔbɔ mpaeɛ na twerɛsɛm na ama yɛn asɛm pɔten a wɔn mo ka kyerɛ nyame but nyame ɛbɛyi daeɛ no ɛdi ɛkyerɛ Daniel ɛkyerɛ ne mu sɛnea daeɛ no ɛsitie nyinaa ɛhɔ ɛna Daniel bɔ saa mpaeɛ ne mpaeɛ na ɛyɛ aseda mpaeɛ a ɔde ma Nyankopɔn na yɛhwɛ Daniel mpaebɔ na ɛyɛ ne habit mpaeɛ ɛyɛ ne habit ne yɛhwɛ nyinaa yi sɛ prayer warriors enti Daniel na mpaebɔ ɛka no ho a ayɛ sɛ de biara da ɔbɔ mpaeɛ mprɛmiɛnsa anɔpa ewia ɛne enwummerɛ Daniel ɔbɔ mpaeɛ na Daniel no Nyankopɔn ɛwɔ relationship enti de bia san sɛ nyame ɔne nyame wɔ saa yɔnkofa ne de bia no ne nyame kasa sɛbi o sɛ woni obi ɛwɔ relationship anasa aware mpo na sɛ nipa de tu kwan a ɛwɔ sɛ acha de bia no bet muntumi nkasa kra de bia obeden obete ne nka enti sɛ da kubi na wante ne nka wotena den na ekoso ne ho ye Daniel no ne nyame wɔ saa relationship enti sɛ Christopher yɛ to na sɛ mompire na relationship ben ne Nyankopɔn ɛwɔ esan sɛ o sɛ de bia no ye ne Nyankopɔn ɛkasa yɛnhwɛ ne mpaye na ɔbɔye no ne mpaye no na a unique prayer because sesia na wɔn nkwa is at stake. Yes. Enti wɔn kɔ nyame hɔ kɔsrɛ Nyankopɔn sɛ specifically say
ma yenhu daye no na fe yenya ntiase. They pour their heart out to God. Yes. Na nyame nso etie wo mo empaibo. Empire ni mu no, it was an encounter wo mo ne Nyankopon enyaye. In this Luke chapter 18 oba na widow no si no okọ judge no ho de bia esan se na ehiade bi wo ho a o hwehwe se judge no ebeyama no ebra Jacob ene obofo no so hyiaye no, it was an encounter. Esan se okache obofo se we nhira me na mema wonko eyesa na Daniel ne ne nkrofo no so esu ehwe Nyankopon se obema wo mo entiase. Na Daniel hu se bebi ade ne du no enye ono no betumi ate ase, but ohia Nyankopon so obema ne entiase. He needs something outside his environment. And na Nyankopon so nkuto no betumi akire nase na mpa Nyankopon akire nase. Se ye hwe akomfo na womo no, they were using their technical skills and their ability. Said they be on betumi ate ase. If say abosom na womo som no na womo nisa ahoden na Nyankopon ewo no. Nti womo do mo shenanigans but na Nyankopon aka say ono eno betumi ono na ode daache no esi ho. Nti say obi beti ase so ono ankasa eyi akire saa nipa no na oyi kire Daniel. Emma Daniel so etumi ekire ase. Daniel ne mpaye no, there was gratitude ewom. Daniel Nyankopon ase abra nyame eda ne di kire we kire say e so de bia ne da nyame ase. Sebe ye kwa ye be enye nyame a anke be den nyame ye bibi mawa ehu behia se sebe nipa kra ye bibi mo na se nipa na expect so be dan ase how much mo Nyankopon e was say ye da Nyankopon ase. Ne mpaye no, so there was a bit of prophecy, and I said not a bit, there was prophecy in it. Na kire daache asemu a ebesi. Ne mpaye ne de nkwaje ebre Daniel, but na Daniel hwe beyond ono ene ne nkrofo no. Esan say ohen no kra nyankwa, but no hwe say daache wo beji sa prophecy no atumu a wo beji edin wo so ebenya nkwa. Na mpa sa nkwaje no so ewo ho ema obi biara obeji edi. Yenhwe there is no excuse. Yebeka say BBS we nti yentumi embo mpaye. Okay. Ahokyere nti na woka say o me ho akyere me dodo. Nti mentumi embo mpaye. Ana say me ho ato me dodo. Nti mentumi embo mpaye. Ti bia remu no e wo say ye bom mpaye. It doesn't matter where you are. Right. It doesn't matter what you are going through. Ti bia remu yembo mpaye na yensumfre Nyankopon. Abra Daniel kwa huchire mu no, because say obompae 3 times a day. Yeah. Okoni kukuwa mu in privacy. Say na Yesu Christ o say ko bompae nko hye dem na yen to dan nim. Ne ani ye gya wo so ne den embompae. Sa na Daniel eye. Na Daniel edi nani ehwe Jerusalem. Esa say Solomon si asoro dan no. O ka say obi biara obompa no ordinary hwe Jerusalem no so na kuma nyina esra onyame mfa ne bone eden enche na eye ni da so se yakọ ahoyehie mu yakọ nkoaso mu nanso Jerusalem no eche se ni da so bia eden ewo ho esan se Nyankopon se daache obeyen yakọ saa bia ho ne akosi asore dan ne foforo na ni da so ema wo mu saa na yenso Kristofo e wo se ye bompa ya ema ye ni da so ema ye ni da so wo the New Jerusalem na Kristo esiesi amaye no se asasi so enye etenabia daachi bia no yebekọ Jerusalem na ne Nyankopon no akọ. Daniel was faithful. Yenso yenye faithful ema Nyankopon. Medase oferi tom se wa ya de pa wa bubu adusia no ama ya bakosema e wa adusia no ama ya basie ni nyina aba bepem se Daniel no ye no kwafo wo mpaibo mu. Great, yento aso na fe yenko yenim o say the posture of prayer mpaibo mu ye bia anase mpaibo ye bia no se ye bom mpae kra yenye sen yemutu wo yentenase yenkoto wo yenda ho anase den na ye ho a ebe kire se nyame beje ye mpaebo eno ho ase na adusuan pese ye hwe ewo se ne okanne but yen kan bibi ansa na mama openi abamu yeni kan enhwe bibi wo Lukas mpano because Daniel sister ne ya kan ye hu se ne Daniel ye yokobu nkotodwe
bompa ye chere nyankopon tie no. Luke 22:41 yenhwe Yesu Kristo nso no mpa ba obo no ho no. Luke 22:41 ewie ebehwe asomafo nsam no nso echeye nso yimu adusia as 760 no so ebehwe Stephen nso asama okan wo ne mpa ba mu na afi yahwe as 9:14 so Peter so tama no Lydia na afi okọ Jopa oni tebita nso de siye yenhwe ensem fo mpabo we se ne si course na afi yenkasa ho. First of all, Luke 22:41. Luke 22 verse 41. Adofumyenti onyame asem. Na otwe ne ho firi won nchen beye se die woto oboa ebeto no okoto nine anim bo mpaye. Okay. Amen. Amen. Now yenhwe Stephen so de no as 760 as 760 na okoto ne nine anim de ne kese atiem se Awurade mfa boni nto won so na oka yi no odai. Amen. To ne nine we after say yes na bo no and last asama oka ye no di ewu ye no. Efe yenhwe Peter nso na Acts chapter 9 verse 40 yenhwe okonya ne tebita no yenhwe se no nso ye Acts 9:40. Acts 9:40 na Petro pam won nyina anim adino okoto ne nan anim sore na odane nani kire amu no na osi Tabita sore na oti nani na ohunu Petro no osore tina ase. Amen. Great. Sami yenhwe sa posture ahodwe na say yebia ahodwe omkoto ye ebo mpaye etisan ye bompaye ye yebia no enye san yembutu o yenyina wo koto ho na ye ana se o geneflect do nkoto dwesi wa na ye wonda oda ya na ye ana se de hina nyameje pa that's here Miss Market if on so ye da mwase. So you have kin kasem na ye kin kaye na ni nyina e kan omokoto but emu biara ni ho ye ka se ye bompa ya ye nkoto ana se ye nsori ana se ye nyesi. That's right. Let's say posture no ankasa no wan sheda identify no e wo trosem no. That's right. Na adusiano me yeti ase pefe se meni omienu akoma na ankasa ana ya na ehia onyankopon. Efisa se de betoto ho se Yesu ekoto Peter ekoto Stephen ekoto nanso no ebia na wo tibia bia wo mu no untimi enkoto enye emane nyeyi beto etwa se woni nyankopon ekasa. Enti na adusiano e mamenu omienu atiase pefe se onyankopon ya wo hia efri minu hono eye yakoma. Enti ene condition bia wombia no wakoma no a wodi ebe nyankopon anim no ane ehia no pa na sade yetimi ne enamfo ekasa sade bibi hawa wutimi eka etwa wadamfo na ase woni ni hia edi nkomo no ye akristofo na ase yenso ye ni daso ayewa ne se bibi haya ye ni ye nyankopon no ekasa na osi ye ni ye nyankopon kasa ye form a ye gina so esa ye ne ye bo ye mpaye a kire nse ono ne otumfo a yebetimi aka ya sema kire no na osi ye no kro eboa ema obonsam kra esheki efiso onim se ye wo ha obi a ye wo ne ye koka kire no ono nso ntimi ni Yesu entwetwe enti se Yesu ni ye chitafo de a ne ye de bibi akoda na ema no kra nso esheki a wosuro ekesi na nienti a wodi akinka sema ye kae ni ebe mu nyina ne ekire nhweso a ebinom so efa so a amofa so eni nyankopon ekasa ye menu mienu nso do trasem na ankase yenkoto anase yensori anase yenyesi nenso no si ye hwe omo nhweso no a menu mienu ekire ahobrasia na omo wa omo ni nyankopon edi enkita ho ye hwe ye kra ye ni aye wo ha yi kra no anya bia no si ekọ Ghana yana ebia na ye mu bi the experience bet me mum die my experience bi obu okura wanyini sene ho nanso wo free ha ekọ ye ntino onim se ebia kakra won ho abetima ma ne kakra ntino na kakra wo obakoto antu ani nani nyina sa ana se onkoto enchia ochia pra so onkoto se die nim amamre bebre nso no se bebre company fo animu a
ɔmo ekoto ahemfo ani ade ɛkyerɛ anidie a ɔmo ɛde ma even within the church no koraa no sɛ ba ha ebuwa wohyia ɔsɔfo a titiro ɛmaa no uhu the way ɔmo fa so ɛkyia ɔmo kyerɛ that ahobraseɛ na ɔmo wɔ no enti ɔde ɛba bɛtoto twerɛsɛm no ha ma menu mmienu yɛate asɛ sɛ yɛkae sɛ Stephen yɛsi na boɔ mpo koraa no ɔno no ɛkwae a ɔfa so bɔ mpaeɛ no ɔkɔkotoe na wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ even ne ɔmo yɛ koraa no nka ɔmfa nkyɛ ɔmo enti menu mmienu nso yɛbɛtumi ahwɛ Stephen so ɛde ayɛ example sɛ ɔno koraa no ne yaw mu no ɔkoto ani Nyankopɔn ɛkasae Daniel nkyɛ bia ne yɛn nwua Thompson ɛkyerɛkyerɛ mu ɛyere so pass no ɔse ɔkɔhyɛ ɛdan mu na ɔhwɛ mpom a yɛabie no wɔ ne dam na ɔkɔɔ ne nanim ne Nyankopɔn edi nkitaho na even Yesu Kristo koraa na yɛdi n'akyi no nso no ɔno nso before sɛ ɔbɛwuo no ɔno nso ɛgya asuafoɔ no hɔ ɛkɔkɔ butui sɛ ɔne n'agya no ɛkɔ akɔdi nkitaho ɔne no ɛkɔ akɔkasa ɛkyerɛ sɛ akwanyiasa wie mu nyinaa no mu nyinaa ɛkotoe a ɔmo ne Onyankopɔn edi nkitaho na ɛnyɛ ɔmo nko a akotoɔ no akyi no nso ebi nso egyina hɔ ebi nso ɔmo gyina hɔ yɛ sɛ fansa Ana enso ɛyɛ obi a na ɔsrɛ ɔhia ɛba no wɔsi ɔkɔ ni Nyankopɔn ɛkɛkasae na wankasa ɔkotoe bɛtɔ so ogyina hɔ ɛne Onyankopɔn edi nkitaho a ɔne ne kasae Jehoshaphat enso yɛ ɔhene a ɔno nso egyina hɔ ɛne Nyankopɔn edi nkitaho a na ohia Nyankopɔn nso nsɛm adom sɛ de bɛyɛ a obetumi adi enkunim to ɔno nso ni Nyame ɛkasae na saa nso na Peter nso ɛne Onyankopɔn edi nkitaho ɛne ne ɛkasae na Job nso a yɛn nyinaa yɛnim no nso Job nso ɛne Onyankopɔn edi nkitaho a ɔne ne kasae na Farisifoɔ no nso a na baako yɛ Farisini a ɔno no kamfo unim nneɛma yɛ Awurade tie mi mpaebɔ na unim sɛ metene me yɛsie no ɔbɔ saa mpae no na ogyina hɔ na ne ɔno nso ɛbɔ mpae ehu sɛ ɔtogyini no nso no ɔno nso ɛbɔ mpae no na ɔno nso egyina hɔ saa ɔmo nyinaa mpaebɔ no yehu ne ekosi yɛ ebum sɛ wankoto ogyina hɔ nanso ɔtogyini no Onyankopɔn etie ne mpaebɔ saa nso na eduru baabi a obi wɔ nso a na ne condition a wɔwɔ mu no wakotu enye ye ogyina hɔ enye ye butuwa na wɔsɛ obutu na ɔbɔ mpaeɛ Yesu Kristo ɛyɛ nhwɛsoɔ ni bi nti mene omienu nso si condition permit yɛ sɛ yɛ kneel down and as yɛ stand up with any condition bi a yɛbɛwɔ bi Nyankopɔn sɛ wakoma no ana ohia nti no fa so a obetumi di abɔ mpaeɛ akyerɛ Onyankopɔn biara no fa saa akwanya no so na ɛfa ɛbɔ mpaeɛ akyerɛ Onyankopɔn na nam so wama yɛ nhwɛsoɔ bebree ɛwɔ twerɛsɛm no mu nti no adɔfonom ɔmo nso deɛ ɔmo faa so no a ɛkyerɛ ahobraseɛ a ɔmo nya ne Nyankopɔn ɛkasa ayɛ no nti no yɛn nso yɛbɛtumi afa so bi na even koraa no ɔsi David eduru baabi no David nso ɔno mu a wankoto ɔno mu a wanyina hɔ ɛna wambutu but wɔtena ase nanso ɔkasa ɔne Nyankopɔn kasae Nyankopɔn etie ne mpaebɔ enti in the summary no Onyankopɔn ayɛ krado sɛ obetie no mienu mpaebɔ no matter the condition a wo mu no emfa no yihu ano sɛ ntimi bɔ mpaeɛ nyi sɛ wo whisper kra na Nyankopɔn obetie amen amen ba angla de samu di free buy no mani age moma yenko na fe yento aso osi Enoch nante I say Enoch walked and talked. Enoch nante kasai. Yanhwe Enoch nso se na twosem asema twosem kafa Enoch ho efa one Nyankopon nkitawudie ewo Genesis chapter 5 22 to 24 no. Yanhwe the twosem kafa Enoch ho. Genesis chapter 5 22 to 25. Genesis chapter 5 verse 22 to 24. Na Enoch wo Metusela akyire no oni Onyankopɔn nante mfinhyia hasa na emu no osane wo mmarima ne mama na Enoch na nyinaa ye mfie ahasa aduosia enum na Enoch ni Nyankopɔn nante na otu yelai efrise Onyankopɔn fa no kɔ amen ya antikristi san yitu sem yi je na maye kafa Enoch ho na san na eda Enoch ono nso se ne Nyankopɔn nante ye na adi na de na betumi asua firi mu
Brother Bismarck Medasi. Uncle Tomekas and see Daniel story any day. Means to me who Christo from na Enoch story na mete na me depa. Na me de to and I sit na ho a. Nsi nanka my de te nanka me so ani kan me ngubi nanka. The Enoch say additional me say ne who story and no so train mu. Nanso ne story ne ya ade a gidie fapem ba kopa e say ne lifetime no 365 or the 300 esum nyame no family to say nya ti yen ni anu yi ne busy schedule enso so se no ne nyame kasa na niema wo hu nyina ne na ye no yaw eni arewo na ne kon no asase su biem if se na bone na doso se de tutu bria kra yen nyine yen che ye hwe baabi a ye free ne se ne na asomdue wo wiase akra wo betimi anante from ebia say Kumasi a from bia kro from anante a bedru kejete obi anya ohwe utimi gina na mete city hotel na mi gina junction anadwo na me pe lift taxi nko nti lift please ni afaw be mesi ha no wasiu enente saa ene wiase aye ya wa kra wukunu ne te wa usuro se obetime kun aton wo maame obetime kun aton enti saa tebia no na ono so edru so a na fe na no kon no wiase biem enti o se ba bia wo bia no no obompaye no odi areho na odi anwinwi enti saa na e ka kire yen se yen so so ene se ne ye wiase aye den ne ye so yeni agi say ya dan bia yesisi ye cars bia ya toto ye dan bia ya toto e wo kroma ne ye coat bia wo ne ye japade bia wo ntino ye pese ye tena asase so saa enye possible enti esi ensu yesu Enoch eno no dofo bi ka say we wanyare o we free mu enra ye ba sorry ye nua ba ko edru enre o chese ne ho mate boy utum say ne ho mate o se mentiapo ampa so se ne ho mate enti e ma hu se asasi su ya na me adisuan munum elenjiwa trobibi e wo patriarchs and prophets na mpese ye kan kakra say ne bra adwuma din e wo mu no Enoch ma oni Nyankopon tem nkomodie no etena ho se ni nwuma redoso na resha suoi sabre no free akomapa ubetimi akoto na nso wakomanye ubetime gina na nso wakomanye enti yenye se ne Enoch ye ni bi se ye busy schedules aye sorry ahomache obi o wa bisa no se mpaibo aye ye wo asori yi anopa wo no a wo maybe 6 o'clock or maybe ebi awia wo nya kwan maybe ebi enumre wo maybe enso so no ebi a ono aso nya time nfa ne bre entna ho mobi entina wo nipa no wonam ho saying how do you feel in spirit enti from bia bo a ana wo bia ka bibia kira o be janyam som ne wa hwere wo nhire bia esese bia no wasefuo nyina ye den enya enti ehia pa yi se ye Kristofuo ni ye bisa ye ho se hwan ne ye de ye ho ato no so Enoch de ne ho tu Nyankopon so menso me no ya ire ne de ye ho ato no so ana ye kunu ana ye ba ana ye dwuma ana de be japade ne ye de atoto esi ye hwe ye ne de ye ho tu Nyankopon so every so no ni edimafo ono ni ye echem krafo ono na obetimi aboa yen ahye yen din enti osise ne ye so se ba bia na Enoch nam no na obompa ye dia asen abesi so biem na se ba bia ye wo bia se de anwan madika aka no yetimi ebompa ye esre Awurade ahoodin na osi Psalm 139 7 to 12 no so ka ese impo ye nam esum ka bi mu no o se Awurade de eye han ma no ohunu ene ye nam ehan mu nsusu no eno nsusu no ohunu enti yankasa o ha de te se enwuma baabi nom te se ye uye adwuma bia 12 hours o break time o bibia wonya kwan enso so ugina ho mpo no
ma wakoma no wadwene ensi awurade so obi no kasa but no wadwene no wakoma no eni asase so na ewo soro na se ne mesin asisu biem ene na anuanom kristofo yensusu ma programs yehwe obi wo ho a waya addicted say EastEnders say sa eniema ne yensusu ma eno no wanhwe a ona na nsusu ye Bible ye Bible how many times moma yemfa ye hunwura mu na yenhye ye ho din amen that's the antichrist wa ya de nyankopon enhyira pa se wa ma ho kwan na onyamkopon akasa afa mu afi ye toa so a osi Moses godly leader anase Moses okanifo epa no yenhwe Moses nso se ne ono nso no ne nyankopon ayonkofa esiye se ne yehu Enoch de no yenhwe Exodus chapter 33 15 to 23 no nso no yenhwe asembia ansambia ewo hono conversation bi e course wo ye Moses ne onyankopon tam yenhwe omu ayonkofa no se ne nso esitie yenti onyamiasem Exodus 33 verse 15 to 23 yeah na okachire no se wanim ne yen renkwa so wanim ne yen renkwa enye mfa yen mfiri ha nko na edie na wodi behunu wo ha se mene wo manyi anya wanim adom enye wo kro na wo kro a wo ne yen bekro no ye question enye wo kro ne yen bekro no na mene woman yi ada nso wo aman a wo asase ani nyinaa mu na awurade ka kire Moses sɛ asɛm a waka yi nso mɛyɛ ifiri sɛ wanya manim adom na mede wudin minim wo 18 no na Moses ka sɛ ɛneɛ na minhunu wanim onyam 19 na ɔse mɛma me papa nyinaa asene wanim na mepai midin yawe awurade wo wanim na medum die medum no na mehunu die mehunu mobo no mobo na ose wuntumi nhunu manim ifrise onipa nhunu manim nya nkwa na awurade se hwe okwan wo me nchen ha na gina obotan no so na se manim onyam resene a mede wu be hye obo tokromu na mede me nsa makata wo so masane ansa 23 ne etwato no na meyi me nsa na wahunu machi fam na manim die uri hunu amen yo openi hase yenhwe o Mose na afenso one onyankopon ono de get closer to the point so nko ya so nyame mu yeah so almost omo ayonko fa no ete say me da say say eno na waka no it looks like everybody is picking their favorite character in the Bible but I don't know why say obi our favorite na yede man me nim me I say yede man wa pick say obeka ho asem because apart from Moses, who else? When I walk out, I can't get to even cause anymore. Enoch Enoch, the only time where you say oni yame nante 300 and something years. Yes. The difference between Enoch and Moses in say Enoch ni yankopon nante no ebro 300 years. Moses 120 years. A long time between Enoch and Moses. Say Enoch nyamre 10 but nowhere did we see a record say oni nyame or say oni nyame kasa meboa but yantini nyame ka kire no but Moses there we had the whole record of nkomodie encounter face to face oni nyame kasa ya ote no audibly uhunu a whole of uhunu tikokra and you know me you can't compare like Moses there Bible na di ne ho adanse so many times. One of the lessons, you know, you can hear them say among the face of the earth, any part asase so no, obi ani ho a oye humble a chain Moses. Again, obi ani ho a owo the power ne resemblance ne minka say ne sa wo say Yesu no.
yasase so nipa bi ani ho a yebetime de natoto Yesu ho word for word echen Moses enti even in heaven Revelation say yebeto Moses anyone oguama no ho dwom yanto Enoch ho dwom yanto Abraham ho dwom yanto me ho dwom but eyeden na Moses yebeto ne ho dwom if we say na oye direct replica of Jesus coming on earth only dey ne man every bonemu ede yakọ nkwaje mu anase Moses leading ne man every nkwasum bone nkwasum Misraim ede ho akọ Canaan. So you can see the direct type of Yeshua na oye Moses, a great leader. Na eye dan na Moses etimi duru sa level no. In fact Enoch de ya ken ne ho asem aye sign ye the book of Jude. Obo say na Enoch de oye the seventh of Moses Abraham. Yehunu those lines no. Enunti Deben and David Moses ebe boa me ne wa ebetimi ye ma ye so yesua bi every this great leader here. Number 1 and say or say na Moses humble ye di kan sua humility ho asem in lesson 4 na Moses ahobrasea to the extent say ye hwe ba bia ye wu Moses say no a historian or a philosopher or a leader or a poet that time no na ya tete no for ahinie na that time Egyptians o ya tete say be pharaoh ahinie na wonye nipa ketwa because or a pharaoh baba although biologically nyon na wo no wa fa no from krabre mu say o tete na mana bedi ade fi say na pharaoh baba no oni babema enso ehọ no wamfa anhoahoa ne ho enti Hebrews say of Paul say one nyame mma behunu amane esen se obedi oni Misraim fo obedi ade britia bi. That is utmost humility. Say ye me a mean to me. Nti Misraim nyame se obema me Moses ahombrase yi bi. Say ye flip on to the other side after 40 years akọ hwe enwan no enwan hwe ni mu no yante da se one na Jetro ohwe ni enwan for 40 years no oni munya akasakasa da ahombrase hwe ba bi ofi o abeye adwanhwefo from first elder to deacon in terms of ye no memu when you say ye bu deacon something American is an very adwuma a dance ye kama enso no ye mu bebre ya dwen ye say yate uposu so and I say bia to do a menial job afei nyankopon hwe ne kasa we hunu nyame wo burning bush wa nante ewo ayi ama pokoko no mu apie watimi amansuo kura firi botan mu aba wakasa mama na nyame mama na aba eno ma hodo a Mose ye o ma ne nsa so se ya na Amalek for ne ayifo nyina edi nkugo enso wamfa ahoahoa ne ho da. He was always humble to the extent to say okay kan Exodus 32:1 to 14 emra onyankopon ka so obepanish Aaron for no ma bi a wo ye okoye sika na ntwie ba no osi Mose ejina mu esre ma Aaron ne nua bema no. Okay. Enya no nko in the book of Numbers chapter 12 verse 13 emra Miriam ene enkrofo bi koramo ekabo mu se hwan ni Mose ono nko na nyame timi kasa ne ho nyame tie no yenso ye adifo ni bi ene Yakobon se makoa Mose na mokasa ne ho sa no ode kwata ebe ye Miriam no osi Moses epie ko ene nyame kokasa ase mesrew fache mini abey ye mudu do sen na yebetimi ayesa. Somebody who is looking for your downfall naturally no eden anke yebeye se wo mpemi yi a menso me yeden atika. But Moses was never like that. But ni nyina besi asemba ko pese na oni Nyankopon wo a big relationship. That's right. Onene kasa. Na wo hwe boldness a ye kenkan ye a mini asa me kenkan ye ewo Exodus 33:15 Nyankopon ka se enam sika na ntwe ba na moaye ene abosonsom a moaye to as an affront to my nyame ye no enti mene mo nko bi meye ba bi ye duru aka se ye mu bia asemo nyame kan ya nwanwan se o se me be kum mo nyina na wo Moses me de wo ma no astarte abusuan foforo me anka me je ntem cause Israel for so din ono be nyina nwi edu ba bi kura na o masesa abo se ye besi wo abo na se nyame ama me this opportunity say me be kum Israel for aso den fo we nyina na me nya se me kukum ko na me de wo abeye oman
in other words no where you Abraham lineage no if you do so free hot there but where you if you say maybe you a different one at the aya Moses no any empacho so be yes idea you mean to me free on we cannot I didn't know to me yes I feel boldly or say only young corner one and near because one a bit meaning Yamiaka say you can only talk to God in this manner when you have a really friendly relationship. Yeah, you need komobiana, you need relationship. Be just as sema to yene. You kwa ese de biano, you hope. Yes, I see a hope on him. But we need to get to a point. So we Bible heroes in na omompa ibomono. They were very much like bold and strong with God. Ona ne kasate so obi a onimu no. On Yesu ko nyame animu meja medawase se we yi nyina ama me hwe ho animunyam we because onim ne obeye. Elijah talk to God say do it sana Enoch yenim say ne oyeye David munyina ba yan no esan say ye ne ni ayonkofo bia we go there as ye kwosra de ntino de bia ya de sere ntino we go there without any boldness but Moses was bold adofo say Moses timi we ya na egina ayonkofa oni nyankopon wo e kire say o say ewia anadwo anopa one ne kasa na one kura de na otinyame ne audibly mummy emre yakoma say na yanko nyame anim say adamfo number 1 anase eja odoyen na obeye ebisade ahodo no ama yen wabra yen stress ye hu bebre fi say yen ne wa yonkofa amen ye trust enough yen sorry yen adisia no so ni die awie no say Moses intercedes for a nation. Moses dima omambi. Yenhwe Moses de ya na ye toaso. Exodus 32 31 and 32 no yenhwe se ne odima omambi se ne sitie. Exodus 32 31 and 32. Na Moses sane ko Awurade nchen ko kan se. Aw boni kase na oman yi aye. Na waye sika anyame afa. Yeah. Na afei se wodi won boni no beche a na se entisa na se entisa pipame insu free wo nwuma a watwere no amen. So finally Thompson yenhwe we nso o kwan ben so Moses adusua yesuan bedase Bismarck isua na se wo hwe adusua no etifia semna and as a qualitative as I growing in a relationship with God. Now, the right and actually ya quite bibra ye betumi at na afa eno nyankopon kita hude da yentem no ebenyi ye hu se bi eye twerese msua na ye hwe mpaibo ahwe Daniel die ya hwe Enoch ahwe Moses so die na from near the Hansen kind no so say ade ba ko ma Moses otumi gina aye e wo na kennie mu ene se no nyankopon edi nkomo ena no mo wo abiding relationship Moses ni mpaye nyine wa mo mpaye amane ho nko a edu baby Israel fo ye ono mo free Misraim akọ sha asase so mo se ko mo de wo mo na Moses asere ne duane aba edu baby omo si nsu kom de wo mo na Moses asre na nsu aba edu baby na wo mo akwakoye the golden calf bosom abra yesu Moses akwaje mransem de ode bre wo mo onyankopon bofo ba beku wo mo ahye wo mo kra na Moses yehwe Deuteronomy chapter 9 verse 19 na Moses ne nyankopon akwakokasa no wapache wa se ubeku sa ma de yimide de just oye leader ode ne ho eto ho ma ne man anase wo mu a odi wo mu anim abra osoma spice ne mo ekohwe Jericho ebaaye ose odi muada 40 days and 40 nights he laid prostrate ewo onyankopon anim waso de oda ho 40 days and 40 nights on nyame kasa edi ema ne man we nyina kire sa mpa Moses eyo bia odi ma ne man sa na wo se ye nso ye mpa ye na koye me no adoso a wake up call to all of us to make lesson 1 no
It's the reality check. Lesson what me share and it really it's a paint picture be mommy. Say me I mention my brabum. Na me hwe senia my brabo sitie. Nti yenhwe yes a reality check and say me mpae na doso. Yenhwe say ebedi ama afoforo. Say we ye leader o, say we are sorry bow, so ya so penny o, say we ye hwan. Pray for other people. Yeah. Nti we share lesson I say po bisa question me say who needs your intercessory prayers right now? Sisi hwan pa se wo tie yen ana se wo sua de hwan pa na sisi wo hia wo mpaibo. Eye wadanfo na waka na dwumasem a kire wo na ana. Ana se eye wo bana sebe na so ai de den a wo ka bibia onten. Ana se wo kunu ene hia wo mpaibo. Ana wo yere ene hia wo mpaibo. Ana se nipa ne team fi woni ne tena lady no team fi kire ho na onyem no. Da ben na wako nkoto edwuma sra man ne se nyame mmoa no nso na asomdwe mu. That's right. I was say ye dima nkrofo foforo. Sebe wo mo ene wo wo adwuma mu a wo mo tan ye wonim se asumesi o tan me. Ebi wo ko tumi kase we no de mempe wa asem kra. Sa nkrofo ni nyina wo mo hia se ye bebo empaye ama wo mo. Na enwoma bi a Moses ye yen pese ehwe adusua bi ewom. Mesre me kind brofo. Okay. Na ma chirimako she no say Moses had a deep love for God and a clear picture of his character. That's right. Onyankopon ka kire Moses say ewo Exodus chapter 34 verse 6 say ono nyame no merciful, Sir. or you gracious, or you long suffering, or you truthful. And say Moses kwa Nyankopon ho a ono say nyame wo ehumobro. Sir. In the same could deep man woman be the same point you win Yankopon and Yami Betty. And pass or corner the point no ko win Yamia. Na Yami eti. Inti say you who send a Yami city a be kwa be faswa ye be ko onyame anim. Moses who say I say Moses was bold and faithful as he held on to go through the ups and downs. Moses trusted God. Yeah. Bibiemu or jinyami die. Now, so Moses reminded God of his covenant. Ahana ya yempaye me wo say ye. Se nyame ye ne nyame ewo apama yempaye mu yen kan nyame apamo a ye ne no wo yen claim the promises of God. Yes. I say nyame wo na wo de sam krofo mam se me fo mo nko bo sha asase so. Enti se wo ku wo mo a amaye twa enwe hye nyina beka se you've gone against your word. That's right. Oh, kind nyame bosha nyame edema no ewa bro hye no burning bush no. Yes. Ampana nyame etie ne mpaibo. Or say Moses accepted God's answers to his prayers whether they were yes or a no. Okay. Nyame anu yi odema ne nyina no Moses esomu. Say ye ampao say ye yes and answer no. Ye ne nyame nante ye mpaye nyina na ye benya anu yi se ne ye pɛ no no. Nanso se ye die ho to nyame so na se ye nyame di ewo answer ode maye a ye nwinwin ewo answer se ye benya ye nya gidi ewo nyame mu se nya Moses ye no ye nso ye ndima afoforo nyame befa so ehyiran amen Amen. Madam ase mo ya de Nyankopon enhyira mo abusiafo mo so ye be da mo ase se mo anyim afidie amfiri ane ne mo ayesa adusua da sende ye ne de toso enson no ebe brema no so ye mpaibo adusua sa ye betoa mpaibo no de se practical prayer and as empire eti apo eno ne de bebro next week si utrase na anti-christian sanshira so maye Onyame tumfo onyame batampa umada wasi yeda wasi papa onyame unam wadum no ohumobroso akire yen akai yen panyimfo bi a wo munsusu gina maawo na wo mudi wo mo ebom paye na wo musua wasem na wo mutena wo mu na wo ye nkunimdifo sansu na yensusu ye bompa ye se boaye na yentimi nya se Daniel erade boaye ni yentimi nya se Enoch onyame yesro huye mobo na boaye na yentimi nya enante won akwan mu na yenya ne erade wo pe ma yemfa ye huntu nipa so ma yemfa ye huntu ya hodie bi so
ma yɛmfa yɛn ho nto nneɛma bi a yɛbɛsɛe na ɛbɛporɔ so na mmom no yɛnya ahobrɛaseɛ ɔdwoɔ sɛ akora Mose na yɛmfa ɛnante yɛmfa ne anuanom agyidifoɔ nyinaa ntena asomdwoeɛ mu ɛne yɛn fie mu yɛsrɛ boa yɛn nsa berɛ a asɛm yi kɔ wowiase yɛsrɛ ma asɛm yi nkɔtɔ apono nyinaa ne akoma nyinaa so na nsesa akra nyinara nso so ɛnhyɛ odin anuonyam ma wo ma ahoɔden mfidie yi mu kɔ so na miemie mma yɛn na berɛ bi a bɛto nsa afrɛ wo ma no yɛmfa ani gyie ɛne ahoɔden ne ahosɛpɛ ɛntoa so nyɛ w'adwuma ɛnhyɛ odin anuonyam wɔ Yesu Kristo din mu nti amen.